Yo, Ashafo, a church of Bibia ba at the Kofitv eso. I family atnasi de na the Kofitv news and Agusua wo hwe na so wutie. Na nsama abetodwa na se aye de tuatifo nya no se aye ne ankasa Bishop Bernard Nyarko a wonya na bi koyi. Ba bushani na yakọ nanso no oni Emelia Brobbey esusu anwum bi amususu anwum bi de to on. Nti yenko he se de Emelia Brobbey ne Bishop Bernard Nyarko omka ka omnwum bo mu edisi ene yenko he kakra ne ntie nwum no bi. Emergency and come in do bien Wamania menunti Nia family sunti Nesida kubi minamwa Nikoshia oh baby We baby biswacha me Wama mehu orokan Wama mehu say Yes, monsieur, so and son. How to she would drive me, and you're drive me, and you're drive me, and you're drive me, and you're drive me. When you're dying me, a dear back open a me share me here do George should you would die me here near mommy and supper me here do. Emergency and come in do bien Wamania menunti Nia family sunti Nesida kubi minamwa Nikoshia oh baby We baby biswacha me Wama mehu orokan Wama mehu say Yes, monsieur, so and son. How to she would drive me, and you're drive me, and you're drive me, and you're drive me, and you're drive me. When you're dying me, a dear back open a me share me here do George should you would die me here near mommy and supper me here do. Yo, Ashafo Samri, Bishop Bernard Nyarko na oni Emelia Brobbey, mutusu anwuma makanwuma boma, omde aba abontini, na yesa anwum de eye de yie pa. Na ibowura ensemu from nso a eye ye ne ankasa Kumawood sini twene ababawa ye freno Grace, Joyce Bachi, edina do na de ni musida djuma freno Yafo de nsem bebre atudwa, na ni nsem mo atudwa san, na Kumawood fo no bi na gese wakum Bernard Nyarko, na gese enkofo nsem ne nsem ma ne nam expected san, Bishop Bernard Nyarko sini djuma mu na manfo kono no, ababawa yeso de nsem bia ba betudwa, ne enkote se o de nsem atudwa fa. Movie for ne yakun. Movie for ne yakun. Sasa. Some mo kuna wiyo mako Bishop we mo fa ne live soup ananka tenkwana mo fa ne mutuo sasa obi beka so no an waye ne wu enye ne wo bia ni pada sani na ekunu
Just when you be a some kid to a dream, a dream as a canny my young identity near one and so. No more don and beni, no more tongue and cheer, no more to tush from life, no more kunipa. Hey, I dang. And now, sir, my classify my wisdom a demon sutino, demon tension, kwana moye. I dang. Motuno kunipa, nipa no bini some crabby pet. Now, oh, you never producers, ne directors, ne actresses, ne actors. Oh, no, kunya some crap, and no, we need Jesus. Not just say, you were free one. Now, Modia Moncoso, na moba chilebo. Na minim se me amika so na dem me de makumia dada dance me muda because Bible say you kuya dance you mu. Na me de minim se me amika bo be sa try se mbekume. Abuwa so na dem ba kuma se bekumi na hwe. Maye muti se na ntwieti e na bronko na madi makuni pa bebre ma se ni pa bebre ye nim de akọ adwuma ni mu pa na so so nyankopon ti asi obeto so re na obetete moto mako abonsamfo na sansense mu na kese ababawa Joyce Boachi dodo na frene yafu di atu edwai na yahefo ensem da ebuburuja obi akan de ade ba kon na wonwa na yesonko ne se ewo eba obi a wode woka ade na nipa no wote ase no anaso yaro no man kan chense nipa bi se ne se na ayewo sei na at the end they want me anya ano ni sibre na wuye afede obi akan de opem na edin no manfo de bepe ana se de enti sansense mu so ya na gana fo adwene bebre na nkasa no keke kan se bebre fa ho kese do mu se omo de ekoso ne na enye so onipa tes ne enka hwe emfa ho onipa ne to ya onipa ne wuye na no kese ya hyase ana we ne ko no ana we ne yesi wo tes no so de enka hwe amfa no de sanse na mo sa de nso e beba no abusuan so pilot pa se omunua no mo de hye no samre wato nso man bibia nko ya somdwe esi dan na we ba montene na boyesu na baaye na ni wuachi no yenka ade e betima ba nkoso aba enti samre de abusuan no so no a pilot pa wonkofo a se wo mani sem tudua san Kumawood fo na esi samre sanse mo so no Kofitv bobo prin Kumawood fo ne no mo twetwe nkoma fa sanse mo ekoso san ho na yes ade no se obi nyini se bese nipa obantin anasmesi wo wonim se wo na yes an bondrin Kumawood we nipa smesi obantene ana yes ade no na gesa aboa ama se nipa bonfo bi ana so nipa bonne bi so etu anamo a kine bi no wohwe yi na se wanya suro bi ade ama ne nua se nipa we de won kumisa nipa smesi o enti me na ma me suro bibia ntimi ko ba ne sa enti no se de amanfo se Kumawood fo di no mpanfo ne Kumawood fo no bibiri no so no apa like pa wo sansensem e koso no se ye nua ato na se be kan sama de enkoso ba no afi na we ne kun no ana we ne ye ne sei eni sansensem we ye de a obese ekoso ewo omanmu Kumawood se twafo no emu enti samere obi a wo ba bontene ebeka san Kumawood ne ekum bi no momod na sa wo de evidence be de ebeka ho ade aba bontene and na wo boni pakro edine ade ama na kese atimi aye kama na gana fo nyina so ho le wo Bishop ni we mo no de eguso edi akire enim se yare a esinti no ema abusua no entimi nhia no wano se de wo senkadofo ko jam no eno nti no eguso eya hoboa de besi wo kire bia no so no Kofitv fan kama ehwefo etiefo de nyina bema na mo so de atomanim ama mo so matima hunu ni etwemu pa poti enti mo ko so no mo hwe Kofitv mo subscribe channel no na wo bibia besi wo kire bia so no ye bema Kofitv eso ana Bishop yi meka ne yese oja ema miensa oja ema miensa bema baako na ema mienu Bishop no fanse wono so ba wiase no bo modern yi eja abusua ento kwoi meka ne yese na se wokwoi no na chi enyira ne ma mienu ema mienu oba baako na ema mienu bema baako no in fact Bishop aja abusua kama pa nti ya mabusua nyina yakọ enti monko so na mo subscribe channel no de besi wa kire bia nso no ye de bebere mo Kofitv eso egu so edi ensem nyina achi Emergency and come in do bien wamania menunti ni afa menisunti esida kubi minamwa nikoshia oh baby we baby biswacha me
Wamame uorokai Wamame usai Esumensione sono ensa How tiwa Shene udami Any order me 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 Adie bako pena mi shishe Mi here odo oh George Shedie udaye mi here nie mami ensape Mi here odo